die ma wo esre koso ma wo se pa boni bi du ko nsuo so odoko abosom so odoko nkremofo so akwachichiri bibia baby bia na obafa bia na fa so so kwachichiri efiri ewiem wodi free sirem wodi free atoye eni atifi a obedu asama kurom ni nyina nsen na ehu se oduro ni agen akonya awo ho nana sapon akonya awo ho nana wada roma yewie we ni emie dia aka chire de do so asama man nyina hye bosa mo bebo ho ban wo no agripa wo ntrimo na de ho asama kuroyi mu no de so wo nwina agripa o man koso emma wo ma yedi emma na nana mo chichire obasane wo bobo anu a obeto apete de nana no kokko so mo Idinde nana afiase wa panchia mitosumiro. Eni me mpanimfo ede wodo kroye abotre ene yene mo betna Asamang ha. Amada nana nsuta hima ne mpanimfo nyina ase ewa kwanya sonko a wode maame a wayi mi se me na me meye oba hima ma yekro Asamang. Na meda Asamang panimfo nyina ase sie nyina ne akruman ni nyina sie nyina ne nkabom na yeman Asamang enso me ye krabehwe ti se kura ebimbe ye nyina no. Sa mama na yeso. Wamba praswa odeyana bedri yada wasioda odumfunya kupon minamye yati waye imam obiamawe wamba praswa odeyana drui yada wasioda anide kwa so to abesore gina na so bible say fa didie amade anide se no anide kwa se gina ye bompai otumfo nyankopon wasira ka odin wa wote ase na wo fititi abepemene wo da so ye onyankopon yara wase e wa de fefadi a wayi na di enano pai onyame enano pai ihyiamudie wo ye kokromoti a yensan ho mopo na wo ya hyase na wieye nyankopon ti yadi ijumatie efiti ase ade na wieye nyina ahyewa awrade nsa awrade me bompa ye ade me mpanfo a watu aginai ahyewa awrade onsa
The bumper so said, what's your canning dealing and Sadia Yemisa? Oh, Concono Mona Pumding, a Huading, Asiamuyasi. What you might dear obedient in a radio so said, Mausun son Concono, Amakawan, Mawahua Day and Tawanachi. I read it so Boinchidom, but Tinawa Paso, I will Jesus Christ within him. Oh, Concono, Yakosu Jai, or my sonsa, Jacrodia sonsa. Ejai enhyiamudie ahyawo awurade nsa awurade pagya wo nsa na de nyina wie paya ye de nase ani animonyam bema wo ye bompa ye si adebonyefo kwan otamfo a won padumadiem koso won pese dumadie awie ye ba ye fe ye de ne shawo nsa awo Yesu dini mu tomi bi e befre poya toye atifini anafo beba ye gina wo din Yesu wo sori animu esini kwan yara wase so ama jumadie awie pa awo Yesu Kristo udimu anama bompae amen yama yensamba ma osofo ebra osofo abampae awie no Bible kan o se yemfa Kaiser de ma Kaiser ne yemfa ono awurade Nyankopɔn de ma no yebɛfrɛ na o se Sachibeko na wono nso abegu nsa de afrɛ na nanom samafo no mo nso de omutumi abeta adwumadi na chi Erinti sade ye na sofo bompae no ade die kwade so ye nyina ye pagya yemu ebra na daja asehene egu nsama ye no ye besre o wa bia pagya omuma ye o wa bia ko pagya omuma ye Nampaida. The Nancy Bro, a duel or tosso mienu, the Stamayama. What's the crane on one idea? Sir, Bibi Ato Nasa or what modia on one barber, now what meant a sea chrono, Ijinayet. T. Nana, our Hanamo. What any penny for in our Nana Roma. Sir Babadru, Sir Asamang Cremoa. There can be beach and an animal. Nana madam my baby am obi amagin so na mama amodin mama to mimra nana nkonya nyina mo sori se odipa body ni bi e wo kro yi mu se wo se omwa amadumadi a nana mo bedi ankoso dia ene na nana obi nton sanfa hwen kusiafo ne kokko boso mo diri so dia baba sa makro atumpon ene nana mo ehwehwe Secre Benyan, a bit mania, Nintima, Petra, and a young. And ye hear him, I did about Bachelor Sandy Payne and nice time, also in Musa, one run over your grace. What Papa Yamani in Archano, I'm an adasset. It's necessary, or did Bachelor Grey. And you are Papa, Nana, a fiasa, well, Pantier, or Tossum, you know, and our castle. Only one penny for you, I'm Mocaso. And I yourself, I'm quantity amount. That's very a dear mount. That's very cost amount. Then Papa only be do consuso, or the carbososo, or the concrete of fosso. I'm quantity be beer. Baby, I don't have a piano and faso. So, quantity every room, what the free room, what the flat or any atifia, or better as I'm a criminal and say. No, who said, or draw near Jane. Akonya Aho. Nana Sapon, Konya Aho. Nana Wadaroma, Yavia, near the Akachi and Dawson. As a mamma in Rasha was that, Mama Mobile, one Agripa won't remove. Not the old as a my cream, nor the also one Agripa, a man cost one my dear ma, none of them to chill over Sunny, or Bob Wanua, or better petty dear, none of the cocoa. 1 on the 10.
Okay, yamo yesem nana. Anyanu ni adofo a dane da moje be na mo hwe AHENFO TV so. Ena dwumadi a ekoso ewo eye agona saman na ye bo ho dawuro e de ema mo no. Na ye nkomo twetwe no mu ano e de abepie opani kwankyerefo ba ko a ono so edi mu ntintima ewo dwumadi a ekoso nyina no ono so edi mu ntintima bi enu ntino me ko opani na so na waboni din eni ni dibra ono so edie na ya se ye nkomo twetwe na se eni to opani kase anopa wi de ye mo ache emu akwa baba AHENFO TV so. Meje oso deje nedi kan be busa udin ene udibre from lawyer Boating mina mi gina ho ma Asamang dakwa abusuapani. Okay enu tina che se we de atwafufu am na tonkwa mu opani kwankyerefo ankasa wono ene da abusuana no eye adakwa abusua wa Asamang ene yenumu ena nana afia se wa panche otosumienu a wono eye Asamang hima a ya pawo no wono ena yebeka se odi mu tintima wo saa dwumadi ni mo na abusuapani yebesere ne yebisa yehwa abusua no a ensem bebre no a na akoso mentime ho ase efa eye nana adwa chewa boadiwa yetu no afiri akonwa ne so yetu no ene ho nsensem nyina akonwa ne koto o isa no na wo se munya obi na wono nso so ebedi akonwa no se ne be ya kro no entompan de na muhu ye ewo na afia se wa ho a abusuapani utumi pa no se medihie wei na me ne abusuane pa ye ka etini pa mo no ye ni se wono ene emeso akonwa ne mu se de ensem no si ko ye no ekoko ba se yehuni se de ekono ohimane de papa mu babusua no nti ne se yenye obi a obetimi aka abusua ni nyina abom yise yenye obi obetimi aka abusua ni nyina abom na yaye baako na ehwe mu no na oye akora bi a obu ade oye obi nsusu a ninim die kwa chiri kakra oye obi nsusu a sebe broni se oye industrious obon homodin pa die hu se esese ono betimi aboa aka busua na bom na ama kronu nsusu atumpo enu ntina chese hwa abusuapani epenkabo mu enu nti abusuapani nkwa nkabo mu ntumi wiemu de wo se wonya obi a wono nso beboa no ewo ne nkabo mu a wo kyekere ewo abusua ni mu ene ya paw na afia se wa panche otosubi no se wono ene Asamang ehima efiti ene koi no ene ma be na abusua no esimoni so a mo hwehuru se nana ebeye ede abo abusua no na ebi asukuro no so ese ohwe nana ya babawa oye youth nti se youth no na ye behwe na ya empower on se de kronu betumpo because kronu da chi nyina wo ye nkwara ye mamu ane ye mrante no so ene ye ma ba no so nti se nana nso ya baba wa de ene ke se obetimi ni wo mo aka bom ama wo mo atu anamon bi a ebetimi aboa kronu pani yabada wase sese ye ha ahafo bebre no a na ehwe efolo ye jumadi a ye die no wei abaye history abeto de ama Asamang kroi isanse asamo a ebi sida na ene ebi asie emabru ene enchinima bana ye sua ade efa eye Asante ahini ho no afuturo be na ade ba mo ewo ne asi ewo Asante Asamang efiri mra ye tu na na boadiwa ebesi nei no afuturo be na ade ba mo ni titrupa no ene eye adako abusua ene wo ne adese abusua mo kro mu emabu na wo mu a mo fefe ba no afutuo be na abusuapani wo de be masafo no afutuo a me de be ma ye mrantie ne ye mabawa no mo wo busua num na ne se uhwe mu a ye trase eye se adako abusua nko mu ene timi eye ohene ewo kro mu ha nyesa adakwa busuafo no igbo ska na se omno mo nimdia na se omoye bibi kase bia chen obia eyesebe amamre enti obia hwese amamre no a yeye no yebehwe na ya ye ni ye ya mana ye fe se de obia betimi hu se amamre ne ye ndi se amamre ba se amamre se wona ye hima na amamre se wakogo swa ya kire nsuta hima okoko so akyenso nsuta hima zo hu ni se de esi kono enye yie nti wayiwa eso tiase so nti sese no ye hwe se amamre na nti na man yedi hene
amamre no nso se watu a se ntiase ba ne ye hu se sa na se ye no so tiase nti yesre mabawa ne enkwala ne se wo munye bibibi ye fe na ebe mabusua no animu abanyam se de ebe ya bibia ye bia no kuro no na omani nyina betimia ataye akire. Mejiri se akwantufo bebre no a na ehwe Asamang de sia ewo amanone achichi ni pinche nyina no hwe obi busa se ene ya si ohema no dabe ene ebesi ohene ana se dwumade ebe biem na etoa so mejiri se wakoya busuapani de wonim neoma ewo santoto ebi se eho obese na after se yede na afia se wa si akonwa so na yayi na kire ne manfo nyina no dwumade ebese atoa so no senke betumi a na nka wada na diama ahefo mu hu ye no omo no mo hwe no mo abre no atumi ase omo se ne be ya omo so betumi afolo yansem a yede ema ewiase nyina no so de wo ka no yampa sisi ye nyenya ohiman onu ko ntimi mu ma no oni mpanifo no aka no gise ohene ka ho nti enchere bia se yesi January mpepepa first month January no amu eze yetimi nya ye hene if say wom say nsuta hene ni ho zeze but ye betim di ohene na atena apaka mu ye be chuso ohene de na kwa kire nsuta traditional council no na wo mama na atena apaka mu ekosi say ye benya nsuta hene nti immediately no January ya mu January be ya mu Bahamis ye be nya ye hene e wasama. Okay, ene ewe edakase eyafofida ema Asamang kroi efanse yehema yedena maye no nidini ede afia ena ene nso so esan ewe ne krada na yeho calendar no so ewe Asante calendar no so a nyame aduma kwase de ebe no akwase de entoto ebe ena abusua aye ede afa kwase de ebe ho se nana yedini si akonwa se oba ahema no na kwase de obi kan ni mejiri se yedini si so kra na wotokora nyama ena wosan ebesi akwase de eniti antoto bai ana ya de sie edisia sa kwasida eba no eno krese de wo ka no na ohwe sebe ohima akonya no a omo adi komo ache benfie nkunu ni yengusu nsakrada nti sese ye nya ohima za kwasida we no ese yetwadwan eko nkonya no so eko ye bibia mane bia ese ye bia na fe say ada amane bia se wo ho anze ye bia no sa kwaside we be wi ni nyina eniti abusua amaje bene adaje amotwe AHENFO TV no amamre ene amane ewa Asante mamusiesi ohema ye no ene yanya eye abusua pani a wono ene da adako abusua na no a ye ne no twetwe enkomo no nana ye beja wo amoako mejiri se ye bre no nka bebre na ho ebebusa na ebra ye kodo obi ana wo anu disem bia opesa wo de ma omanfo ene enchirima omo ebaifa Asante ahini ho a akwanya wo sa so mo medase pi nananum se yensom ani nipa tie besre Asamang ene wo mo wo fie ni wo mo wa bontin nyina se wo mo mra no mo boa ne mpagya Asamang si wo bio te die si Asamang si ko zeze ni nya papa nti wo mo mra mo boa ye na Asamang mpagya no na nko nanim se die nana ko andu gya no pepepe yeso yabeda wase obra wase no ede ama AHENFO TV ene dey dwumedi ayedie ebedie eyetiawa Asamang yepehema nananom akeotia mbom abusuapani adawroma loyabo aten amayebi edina kochuta mahemani wajino so ayachire no ayamani bi efata ansanene ene ekoya ekoda ase tinase ne chine fata se ese ene de yehia na ohuma yenya no yemfani shi yedede chi Asamang ma konya ne bere homa na so nam ha no obi ahuru se Asamang hema ene ekui ono kotin no hema obetima fa chinya fa kuruba esuta man hema ni tumi no awura no mu ono na otumi se osi Asamang hema no ogi ni tum nti ode ama momma musam ema na hema na waya de na hema je se odokroi enti ni ti a ne se ene dey eye ni gisem
before Saka, did you can say? Attack. And I know nothing to any after then, nothing to no phone so. Nothing to no phone so. Attack you after then. And then, Asamang, when you your home, dear can say, you know him and check, you bring your henny. Now, Bibia, Possum, Korea, number Korea, Pine, as a Korea picture, a 2-pound corner, you chase ye, and none I hear. In Timunina, Montai or him, Abanachi, Montai, Saman, Pennyforchi, Country, a quem, Montai, Mochi, now on my and Cosso, Minister Mobay, Montai, and Suta Hemachi, Namon Nana sit, why yet there, and Yahiman to me to be a star, no, the 2 minutes, a strong or 2 for my men or car and one. Yadam was a set, your friend was on Waba, Nananum, the says you be the Mamunina Quaba. Yet there was a brew, and there was a piaful, there was a day, set Moody see ye, Aji, Nanahima, 2 more dear room, Namotimia, 2 and a moaba, every dance had to make ye, Yamamuna Quaba, at the Moss. Enyanom ne adofo ye to yen komo twetwe ne so ya benya opani baako e wa hanoma wono so edi mu ntintiman pa e wo enadwumadi a ye die ni mu migiri se empanimfo bebre no akasa bebre yenya abusua pani baako e ma ne kasa ye yenya abusua pani pemu no ankasa aha wono e na adwumadi ni nyina no ekokosi ni na so empanisi ewobi na awie bi eno nti mempese meboni de memo no ankasa to nanum tuo na waboni de e ama na anopa wie de ye mo akwa ba e ba AHENFO TV so ya eburu ne de kan e bebusa udin ene ujumadi ebra metena konwa so 1972 2nd February no ya de meto me nana ya medina de nana kranche abebio otoso mienu ntina ene nana kranche abebio wono ene no twetwe enkomo no nana ejumadi ya ekoso nyina no ne titiri no ejina wo so mejiri sempanifo bebre no aka omusua huno ene omo ne omanya ewo mu ebia na obi wo baabi opeso obakro yi mu mejiri se afi baso na ho bebre no na beba adese bebre na so ene wo akwanto wo beba ene die asi ewo kro mu no abe history eda ho no mo sai ena bambo ho nsem ewo kro mu no esiti sanse kwaya ahensem se ya na kro mu ai beja na omafo ego mutiri won twetwede peba bi mbenyo masumdwe sai ena bambo mu nsem esiti ewo ene ejumadi mu se ahensem baseya ede mfumsuo pi ewuo ni ade eba kroma sa mfumsuo ya anase ahensem ye ba yen enne eye 120 days eni yanti se obi morire kura ati obi anfa obi anko ba bia yen nyina ya nnuafo na ntiase ena enye adwuma enu nti no yaka kire ye boys no ne ye girls ne ye mpanimfo ma ne mmema nse obi adidi obi atam kura ma won ka hwe because ye kuro ba ko bambo no ewo kuro ha no ye fiase ade a sansam ni fiase nyina ye bo ho ban bibia nsi obi anim se ebra mene abusua pani ne ohema asam no ba ya mpanimfo nyina hunu se de abusua pani no ka no ewom nti won beta meche no bibia nsansi abesime ye ka kire mu a mutie sa radio ya ama befa interview se obi amra ni krom ne nyina nka ye tiri mum yenya ohema aka ohene ne mpo ohene ba ko meka ho ne nyina ne no emu o ma no abusua ni nyina ye nipa ba ko ye de ne baba bia no oye enua obi anti obi anka obi enti ya islamu bambo de nyankopon ya boye nyina ho ba wa ha ena nsuo kunkum soso ene tano ene galaw o ma boye ho ban bebre musua obi abekasi yenyeyi
yɛkɔ mpaebɔ deɛ kristofoɔ bompa yama yɛ paa ɛna yɛduru saa mpɛmpɛnsuo yi yɛsrɛ mo nsuta hema nso mo nana se paa sɛ wɔde nokorɛ ɛna aka sɛm no na wɔgyina hɔ nso ama yɛayɛ deɛ sɛ yɛyɛ nyinaa kama obiara kɔ nsuta a ɔnna nsuta hema asɛm ayɛn because wɔantwa ntorɔ nkoraa ɛda mo ase Moni kasa nana ewe kwanchi abebio a ono ewe abusuapani yabeka se overall boss ono ene no ehwehwe nkomo efa bamba won sem se ne adwumade no ene efi kro na bibia wo mu asundwe no yenim se afi ba kwa na we so no nana no bambo ene nyankopon tumi so no on baba wo nyina ho ban na bibia so atumi awie mu die ewa asundwe nana wo meja wa mu akono afutuo be ena de ma entirima ene awofo ene abusua ahodo a omutie adwumade afutuo be na de ma safo ne nyina afutua me wa me de be ma me mrantie ne me mabawa yesisuo ne se obi ehunu se ade ba ko hu hia wo wiase eye nokre se wuti wona se nokre wo wafamu a enze so usuro bibia esanze obi se sabe wakofa me yere na unim pefe sa nkofa ya na so obodua enkan sadie we sase we ya odia na obia enya ne dia so ogia woni ne ka ho asem wi a emfa ma no esansa ya odia do be ko bia dia kire na sa nya odia menye because obodua eno ne sika no wan kan nukurenti na de usika ene nkontompo eje no oduko kunkumu oduko diaso oduko everyone antwa nyama ho a no kan word ebenyan ti mislamu se braba emrante ne mabawa mufia bo nyina no Uma nukre emra ma fam na za nukre ba wa fam a unsuro eniama mieni suro ne nukre ene ma nipa ahokyere no wasase so pa de mislamu niama mieni fear and truth uma ne momo ho ban ensuro bibia bera wonya ade no so nim so aya kanukure na pacho so nim so onye ya ensuro de odo be ko bia manko onyankopo obegina wachi medamo ase okay yanso beda na nase na na kan se mienu wose nipa bia no to wono mu a yi ewu ni suro firi mu ebra wo kanukure ni ehu eni suro firi mu eni se beda na nase ejiri se yeba ya na ewo dwumade ofufura wodie ena so ma ya ne brenu mu kakra yetumi ene no edwetwe nkomo eni se beda na nase ewo ne brenu na daji awanya ede ama AHENFO TV yabato aso na yakọ yankomo twetwe ne so ewo babu fufuro wose yam obi bia ti se Asamang kure wana ene dia obi a dia ayene dia enti oba pani e owa ha oba pani kai ohima dada ya owa ha sei no se wotuno onye ohima bi se wasi fufuro enti yesra Asamang ani abusia adofo obi bia se wo babi obi amra na omehwe ohima fufuro na Isa mahima asino no se na baya wachire bi no so hu ni baabi a wo hu se onye ona na osomo no ana se ona na aja oya Asamang ya da masi obi a mo obi enso obi a nye bibia yesram wo mo ana wotumi Isa mahima ona wona ewotumi wona kuya ya dia ya da masi ka no wode enchia de mamu nyina oba mu nyina fi hyiafa Asamang ko nyare to ye no yedi ka aka se o ma ba be ya mane bia ama na nsu dan ma je na afia se wa panche atumi se Asamang ma eti na ye wa hanu a dwumadi aye di an se ye ba be yi na no e na kire Asamang efiri ene aye ni mu gina ya kai se wa hima foforo bia efiri ba bi beka bibi na mo antin kra bia efiri na nsu dan ma ho mo a mo nyi ntum
dia obetiatia na na ya nim no watiatia na nstan ma nim ya wetin bebia wo wadu na nstan ma fie osusu a yemfa ho so nchew so obi no antiasia a wonfa na nstan ma kokot na sa wonfa ko magia apart from that obi bi no over try bibi afa ho bi nisanji yancha so no na yeyi yana na afia sawa panchia Asamang Bila ada wasit Nana efia sewa panchia mitosumiro. Eni mpenimfo edi wodo kroye abotre ene yene mo betna Asamang ha.
na prayo hoi wuyi baako a na ewu na wokabo mu a emu enti moma nyina fa wodo kroye enkabo mu na maye man asaman emfa na ntoma pa emfra na mada na nansuta hima ne mpanifo nyina ase ewa kwanya sonko a wode maame a wayi mi se me na me meye oba hima maye kro asaman na meda asaman panifo nyina ase sie nyina ne akruman ni nyina sie nyina ne nkabom na yaman asaman enso me ye krabehwe ti se kura ebimbe ye nyina manu asi meda mo ase manu nyina finshi apa Nana akasa awi yabako nana abura continue nana wahana moa okay nana no the promotion need you kwaso mo betumi atenase nana hema di kan tenase asa okay na mama kano ya mame nana afiase wa panchie wa kadini na wa sepla yo hui ukabo mu ene timi ye adwuma ya sama yin na yenka ye humom yenya wodo asumdwie ni yempagya kuroi sani ya yempani fu edi kan de eba ye no wo bo pagya kura be du sable ene aduro mi no mi no so yenta dana efasewa achi na yenyina yenyanka bom ni yempagya kuroi bedamu nyina mo as abusuafo a modane da moje bre na mo he AHENFO TV ene dwumade a ekoso eye anigye nko a ekoso e wa Asante Asamang empanimfo a ye no motwetwe nkomo no yensa aka eye nanom atena nkonya omo Asamang traditional council na Asamang divisional council mu baako a yene no ebetwetwe nkomo meko na nan so na wono ankasa atuna ni mutu abonidin ene ni bibra wo e Asante Asamang ahinim nana anopa we de mo akwaba eba AHENFO TV so mejo so ichia watiefo nyina edi kan e bebu saudin ene wudibre medinde nana opoku jesau the second nana opoku jesau the second okay nana wudibre no so e wa Asante ahinim yo medibre twafo ehene na medibre no nana twafo ehene ye tiefo ehene no sa esua de ye kwa AHENFO AHENFO no bebre no mujumade nana twafo ehene mujumade ene se e wa AHENFO mujumade wo AHENFO ni se eba se yeto santre na se ye kwa wi chi amepoma firi wa twafo ehene na etoso se ko ba se ye de asem to AHENFO se ye de to panifo ni bra ye meeting ana ye ka sama me twafo ehene na mdi kan e kire madwen esa na panifo no obi a kire na dwen sebasi ye ko esa se konso a twafo mi na medi kan e wo sanim ma ye ko ye edomo adomfo no so medwumadi a medi no AHENFO pa okay eno ntina na twafo ene ne dwumadi e na yesu ano se wunimu ana na twafo ene ne dwumadi e na wada na di e de ama wo nana ene anigye asame ye ontuma efura ya etrefo anigye e na aba Asante Asamang krodo mo nana afia se wa panche to sumienu nana nsutan ma ene abusua no eyi no e de na ma ye se wo no ene ne ye Asante Asamang ma bidiri se ensamu a ekọ nso nyina no na wani etuam wi wunim se ne si ekoya ene ede abawie se yi sai ena wo ensam abo ba ya na afia se wa panche yedi ni si akonya so ene ye de na di akire kro no nyina no sai ena si hu dwumade no esi efa yo minua medasi de etene se dwumade a ene akoso yi no efiti ase na enye mresa enya de na mre kra fi se se ohima bi ti akonya so na oye ni amon wo sem na se etuni firi so na de foforo ba se nyado enam se adodo dia na se nidie nipa di ma no ni obu ewo mu ntino sa di beni free nsa anya dia ye ne de eti ya fa na ho groso eti ye fa no so dia fa ye fa no so dia fa na so sansa na nsuta ma hima ono na oka bi ewo mu ono na ye hye na se na nana Asamang hima esu a kire ntino ordinary form hwei ema asumdua ba ama ne aya ni gye nko a ya fa ne bete enye bete sakra
na kyerɛ sɛ ɛnyɛ bɛtɛɛ san sɛ adeɛ kura obi na ɔreti afiri ne nsam a ɛyɛ na ɛden nanso mpanin sɛ dɔdɔ no adeɛ no wɔde bonkum ɛna ɛteɛ na na yɛnim sɛ mo ako bebree no a ɛna de aboa sunsun mu ɛne ɛyɛ honam ani no mo abere yie papapapapa san sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛda fam wo dwumadi a wɔbɛdi ɛde aboa asante ahemie no megye sɛ ɛyɛ abakɔsɛm sɛ mpanimfo a ɛkɔɔyɛ ɛberɛ a ɛyɛ asante Asamang akonnwa tɔɔ ne ɛpɛ obiam na bɛgye no mpanimfo a ɔmo kɔɔyɛ ɛgye saa dwumadi ne de si wɔ yɛ ɛnɛ ɛnam so ɛbɛnya na na afiri asɛ wapankyɛ a ɔtɔ so mmienu sɛ Asamang ma na menyi ni sɛ kurom bɛtumi ayi wɔ wipa mu aberɛ a ɛyɛ ma wodin ɛnka asɛm bi ɛwɔ mu me deɛ mewuyɛ kora mɛka sɛ ɛberɛ bi duru saa berɛ no duruɛ no me interview me ne ɔtwetwe nkɔmmɔ ɛno nti mɛtumi aka biribi afa ho de akyerɛ me nkyirima ebi a na daakye bi wuni hɔ no mɔ ɛnɛ dwumadi a akɔ so ne asɛm a asi wɔ kurom mu no ɛdeɛ na abɛka afa ho ɛde akyerɛ nkyirima a ɔmo ɛɛba ɔmo ba ɛne ɔmo bɛba abɛto saa nsɛm yi nyinaa no ɛde asɛm ɛna abɛka de akyerɛ ɔmo yo me da se deɛ ɔmo sɛ wei abakɔsɛm paa sɛ deɛ woka no fi sɛ wohwɛ sapakunya na ɔhema bia medi adeɛ ma yɛntu no sɛdeɛ wei asie no enti abaya abakɔsɛm kɛseɛ a bɛda sapakunya ho a ɛbɛtwɛ ho history anaasɛ krata bi di ato na daakye bia sɛ nkwalaa no na nkyirima ba a ɔma bɛfa kenkan ahu fi sɛ ɛyɛ abakɔsɛm kɛseɛ paa ɛyɛ bi nsi koraa wɔ sapakunya ho da wei ne deɛ di kan ɛno nti na nana wakɔ twafoɔ hene na biribia no wona wodi ade mu yɛkɔ sa koraa no a wona wobɛdi ane mu yɛde nananom akɔ no ɛnɛ ispan na bambɔ ho nsɛm ɛsi ɛteɛ ɛwɔ kuro no mu sane sɛ ahensɛm sei no ba nipa bɔnefoɔ biara na ɔfiri baabi na ɔde ne ho bɛhyɛm abɛyɛ nɔma a ɛnsɛm fata sɛe ɛna bambɔ ho nsɛm ɛsi teɛ sunsum mu ɛne honam ani nyinaa yo sunsum mu deɛ wone sɛ kura yɛ mu yi yɛ bosom kɛseɛ ɛwɔ kuro ma ne ta no ɛna suma agalaw ansa na deɛ aka nyinaa bɛkeka ho ɛna dwumadi a yɛdie nso no ɛsɛ huhu mu no so yɛde nsa gu fam ne yɛfrɛ saa nsuo ne abosom ne nyinaa sɛ ɔmmɛta yɛakyi na dwumadi yɛ ntimi nyɛ kama ɛti sunsum mu deɛ yɛ nananom nti yɛde nsa gu fam afrɛ nanam sɛ ɔmmɛta yɛakyi ne sɛ sunsum mu deɛ ɔban bɔ paa honam ani nso no ɛyɛ ne apolisifoɔ kasae ɛwɔ dwuma a yɛbɛdie mu sɛ sɔmala yɛhɛ ɔmban bɔ fi sɛ obi nim obi tiri mu asɛm eti apolisifoɔ no wɔn sɛ dwumadie no hyɛ ase ansa na wɔn ba ha deɛ fi sɛ time ɛde ma wɔn no yɛhyɛ ase ntɛm nanso wɔn aba ha bɛbɔ pɛmpɛn amiɛhu sɛ wɔn nso wɔn tɛ yɛkyi nti yɛnim sɛ apolisifoɔ fam nso bambɔ ɛwɔ ha dendenden ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛna yɛsua ɛno nti nana sɛsi a yɛasi ɔhema foforɔ awie no dwumadie bɛyɛ anaasɛ ɛde abotaeɛ na si mpanimfoɔ anaasɛ nananom atena nkonnwa a mo nso mowɔ Asamang ha no megye ne sɛ mo abotaeɛ titiri nti a mode nanamfi asɛwa nso so aba yɛbɛsɛ na mo tiri mo pɛ anaasɛ abotaeɛ esi mo ani so no nti wɔno ɛna mo paw no no anaasɛ abusua no paw no de ne baeɛ mo nso mogye to mu no wɔbɛnadi ɛde ama atiefoɔ a ɔmo ɛhwɛ yo me da se botae kɛse a ɛwɔ mpa ne sɛ ekuro bi a wɔhene ni mu bia no ya na ɛtɔ da sɛ aban mu nneɛma bi a yɛde bɛkuro mu no na atɔ sini ɔhene ni hɔ no ma ekuro no puntuo ɛnkɔ so adwuma sɛ mu anaasɛ ahennie no entimi nkɔ yie na atɔ sini eti botae paa esie no so no sɛ yɛnim sɛ nana afia sɛ wapankyɛ a waba yi ɔbɛboa yɛ no ahwɛ adakɔ abusua nim adehyeɛ no no ahwɛ deɛ ɔfata a wɔsɛ no wayi na ma yɛn no so abɛdi Asamang hene na Asamang atumpɔn ayɛ krabɛhwɛ afa ntoma pɛfra na nneɛma aka kyerɛ nyinaa yɛhwɛ sɛ mirika so yɛbɛhwɛ ma Asamang atumpɔn na adwuma so abɛkɔm ama mmeranteɛ anya bi ayɛ na kyerɛ sɛ deɛ nananom nso ɛrehwɛ ne sɛ ɛbɔ anya ɔhema wie no yɛbɛsan anya ɔhene nso so ɛde abɛbata no san sɛ wɔka bɔ mu a ɛna emia yɛsɛ baanu sum a emia saa nso ɛna atwe mmienu ɛbɔ awie baako ɛno nti nananom nso ɛrehwɛ sɛ yɛbɛka abɔ mu ne anya ɔhene baako na ɔno nso abɛka ɛyɛ ɔhema ho na biribia nso atumi akɔ so nananom nso wɔn mu saa wɔnya ne nteɛ sɛ nyame adom akwasi ɛdɛ bɛyi yɛhwɛ Asante calendar no so a ɛwɔ akwasi dɛ yɛno nso ntotowa a ɛwɔ saa dwumadi no ho a yɛde bɛhyia na nanfi asɛwa a ɛmɛwɔ ne krada na ɛnɛ nso so no yɛsan ɛde no si akonnwa nso so wɔ hema yi no na nyame adom a ne nan mu so anaasɛ ne nansa soɔ no ɛwɔ kwasidɛ no na nanom atena nkonnwa mu Asamang yɛno nso so ahoboa bɛyɛ ɛna mayɛ a mode twɛn saa dwumadi no yo medawase paa wɔ saa ɛsɛm abusa mi obi anyim sɛ akonnwa ɛtɔ anaasɛ obi foforɔ bɛdi akonnwa a hema akonnwa na ɛyɛ sɛ yɛ konkonnya dɛm na amanneɛ ne amammerɛ bi hɔ a ɛsɛ wɔyɛ
na yɛtwa dwan so ma nkonya no ɛhoro fia ba nyinaa eti saa dwumadie ne bɛkɔ so nyambo akwasiada ɛdi ne yakwaside na yɛ no afiri hɔ yɛ no firi ne hu sɛ ahema asɛm ne sɛ nneɛma ho de yɛwie ne nyinaa nti sɛ nyame bo a kwasida ɛdi anim a ɛyɛ ɔkyerɛkyi yɛ no dwumadie kɛse ɛdi anim an sɛ yɛbɛtwa dwan ɛde ahoro nkonya ho ne ayɛ aduane ama firi nkonya na die na fe hu sɛ yɛwie hɔ no na fe puto na ne yɛto aso nti dwumadie sie ne so kwasiada paa no Monica Sanana, Nana Poku, a trafo in a one, and I don't know, as a train and come on. You're the Nanko Trono, as a train a banner. Now, you be another 51 Simbi, and I say, and Simbi at the Beja in cinema, or Moshe, Jumadia, Nana Aquina Erosa. You made us say, a futua medema in Chimani, one more has a sea, and I say, Omo Mutimi, and say, if we are see a way, say, Senyado, Una say, also said, dear Crana, Usafi say. Tresema mi ati asese ni opese oye kese no onye somfo enti se unya tumi se oye ohene so oye ohema adwuma bia mu pani bia wo bia emfasa tumi ne kura no sisi obi a bro ho ase fi se niema akoso nyina sa hobrase bam ema obo bam a ebi aka bedu de adui eti ahobrase ya de ehia pa onipa wasetrem eni obuo me pa choka ema nya obi aden fi se mfonso de obi a ho so wo ya de na wo sa de a waye fodie wom anase wanye ni ya me pacho yesa no bebre e mabato yesa onsam ye dia na ebumu edi meka chetefo nyina nse obi ani die se ni bia ofa ni die ma no die ese panimo so odi ani die ma akola na kwa so die ni die den ama wo bidasi ye pa Monica Sanana Poku trafo in a dinner futuo SM ama ewo jumadia ene ekọ mejiri se jumadia no eyani monyam se eyani gia sonko a ene ti wa we na ene wusu bibi efa Asante ahini ho no babode ase babi a obi ano obese ye TV channel no ewo babi a behunu bia no se na ebeya afofo so ebetumi ahunu jumadia ekoso ewo Asante Asamang krodo no mo ye woni probably na de mamo ene ti ebese se bia no bia so no mo benya bia ni adaje na mahwe jumadia hodo a ye de mamo ya twa nko matwetwe no so na yakọ yanem ye ba mu nyina mo ase papocho ye dom se ya na na suta hema adaworo ma ye hu ye hema de on se na suta hema no tutu ne nan e ba krom agba communication be kasai e de to Asamang man nyina nim se o hema ba akopɛ na ohema dada do watunu onfa chinye fa kurum ha na epeja de ti de to Asamang nim se wo kadroman yesuta yentam no se wo be fa wo be fa chinye anana monto bia wo kurum ha se fichire ayi ase ba biara na bobodi na wa ho na wa bia wa ha bia ye fia se wa eti mo hwe ye asamu ame na na tuta hema o ka kire me na no eno no eti mi tim tina me ma kontina ka mate ho be ka kire mo no ye pesa sa ba ni ba bia benya mane wusi tuta ye mfa ncho ne se na mo tia ye mfa ncho amane de ye se no se nya ye bienu ne so twa wo twa na me ka mo se otumfo o maame ni tuta hema eti mo hwe ni ye se wunua bi ye baby bibia ka kire no entokwa da bi ye pese beti se na foto na we ene koto we twade because we ya bebo no jase hene eba ene koto twade because we be kan fo kire no so papa we didi wo patam ye di matam wa na di wo patam wa entare ne ho ne no na be se no na emom kakra ni enya no sutamam ahemfie bia o hema animu a eho na obehuru se wo kan se ologo ye gbe eti me ka kira Asamang konya na bra o manyina se ohima ba ko pede okurum ha a o tibiye amane a efata ebre sem no ibenya Asamang hene ne ho atoye yi yo omanfo ya ye bibia wie na de wo mo aye futuo a yana yi di mamu yi ana yenhwe na yenso atem didie de yewura santere kra yudi natam na ebo wo ye bema ko gina na nim na ka kire no na sa wonam adachi na wo toto ayampia ko ba bia
Monsem o ye ba ye no ya afa ye ho anka me ekuro we kura ka me mum but wo dia so ba ya wo ye ne nkyai wo be kasi mi akwajeje animu a maka bia kyerɛw simple ye wo ma no mo ma ya mfa ye hu nya bibia na dia ɛwɔ mu ne sɛ mo hwɛ kwa ye be fa so a ye be masubie aba enti wo bi se onam ne wo didi watam a manenkɔ obegye wani di watam dia dini bi sa wo se obedi nana atam a no ntimi makia da nimu ni na atam a manenkɔ de ba bi na sa ono ese wo ye bema no beba fi o ba be di na atam dia wo be di na atam ni odi na atam wi a e ye ba kire ne kwan a ese se wo fa so obi a na o ba no na ni side ma ye e ba kire ni ye ama ndi akɔ enti yesra mo fa koma pa e fa nta na nachi na mo mo makuro ni chichire do enya pepe na ohini su ntimi mbra na o maboa na ohini ma ba ide ya gitu na ya sha pose enche ohini beba Bokaso. Sabe ya di jumade no abusuafo adane da moje brene adaje na mohwe eye AHENFO TV so no na dwumade ne na yesan yetoa so yenya ye maame panimu bi e wa hanemo na yeduedue mu na ye hu se maame enso efiri eye adehye abusua eye adakọ ene oyekọ abusua ne mu eno nti ye bakọ maame ena so na ye busa no ensem ba ko bienu bi maame sabe be busa udin ye feme akocha afrakuma ye feme afrakuma maame afrakuma okay maame me jidi ye sa ufi adehye abusua ai menana ne adehima okay wona ne ewo nana afia se wa panche a otoso bienu okay na nana ebra abusua no tena ase omo ka mo tripa mo se ene wona na eye afia se wa panche otoso bienu wono ene de ne bedi ohima se Asamang hima no nana se na wani gie no esi ekofa oh aya me de so obedi me ma me nana ma de ame anya hoto nti ye me de okay eno ti na ebra yejiri se empanifo bebre no ate se mo nseso ena se omo nyuru mo kura no ebi ewo abusua ni mu na so eye na afia se wa ene ya pa no se ono bedi Asamang ahini no a ni fie wo from kakra de sai ena musi ehu na de na mu hu oni mu a oponi pa bebre be wo abusua ni mu nyina no no na mutumi pa no se o medi ohema konwa no oh yenya ka ehu bo ehu se akwara no yesuma kaso bata ye na nanma konwa so a ebe yi ne de ne tena so yi maame afrakuma ena abusua ye no ejoto komo no so eka adako abusua no ehu bo no ene oba pani a no so ewo abusua ni na ene na afia se wa panche otosubi no le ye de no abedi Asamang ehima no no ena ye no twetwe enkomo no na no ye bebusa ma bebre no ena ye hwe ye na fo bebre no na ye hwe ye ebi no ntumi no ma pa omoma omomfo mo nya hwe ebi mo hwe mo mejiri se na ewo ni mo nyam se ema mo na se wa se maame so ti ase menim se ebe ho a ede amano se ne ba ebedi ohima na kromu ni nyina kroka ti se ye no ne ba ene ebedi hima afutuo be ena de bema awofo ene ema omo ehwe ejumadi afutuo ade de atitu ya de hie obi anhwe ne ba yi se de won fa kwambo ne bi so o kire bi abo ne charge bo ne bi enti afutuo okay nana akasa yi nana afrakuma wono eka adako abusua no wono oba pani a team wono ne enya no etwetwe ko na mejiri sa wahema wo nana afia se wa panche otosu no na ya pa no se wono ene Asamang hima ne maame enso e wa hanemo ye beko ewe maame ena so na wono so wono no akotwetwe enkomo Yankupo aje ya baba mo yankupo ya dwumadi kese enti sei etuo edi asedama no edi asedama na Asamang hima one ne mpani mfo yo mu free shooter achuchi ababe kan yankupo Asamang ha ebe bo na edi asedama one ne mpani mfo Asamang ha ebe mo se mpani mfo mu free oshitaba ye yankupo nslamu edo twede apo yankupo ya sese Abu amadumadi abaso na de eche na moti se information kasa na kokko bo kokko a na adakwa busua mo Asamang eni Asamang hima ena nyina aka bo mu odi aseda ye ma ho anana adakwa eni ayoko ena aka bo mu odi aseda yi e ma mo okay bounce
Said ya shas ya Awurade na akopɔ ne din ya shas ya no. Na me adom nananom ade won komo tete dwumadie no nso aba na wie ye. Yɛntimi firi ya nkwasa akwa. Awase asa ye nyina asade ye ho ɛhyɛ Awurade nsa na ɔde ekodu fie asomdue mu. Eba cho me no ya bɔ mpai. Yada wase me nyankopɔn. Yada wase oni Yehova. Sawa ya free. Oh raminamo. Yada wase ena. Oh sawa ya free. Oh raminamo. Yada wase ena. Oh yada wase yena nkopon asidan kawdin yada wase saudi abawie yepa awrade ye free hako mesraw sa wona fa san ba ye fa won kodu ofi asumdue mu wona nante so so won parenta man so fa won kodu fi asumdue mu eno nsia ba yada asida enani mo nyama ma yada wase awo yesu din mu amen
mama ya mo akwa baba ahemfo TV so ye mo odehye de di kan no ye bebusa udin me pacho me din de afie tibu anso Asamang man nyina frɛ mama na obie ni me na chese ye ho adesia abusua ne de a mu nyina no empani din na edam so pa okay nana afia se wa panche otosume no na ya pa no se wono ne Asamang ma ye ntie se oba enimpo no krobai na wasa se no mu yam papa me ba piesie no me ba piesie no na na afia se wa panche otosume no me ba piesie pa empani si enimoda na eseniwa no nana oba ahema na yapo ni wo ya oba afutu oba na ade bema awofo a omo wo sanse oba yi wo no na senka 1 na 1 hwe ni ya enkene no animonyam shete se ye no entumi enkonfama no enti afutu oba na ade bema ema omo wo yo medase ni nyina ne se afutu a medema awofo ene wo mo hwe me nyina ne se na nafia se wa panche ya meba piesie na sade akwala no mewo no nimdie ni nyansa ne ahobrase a misi de tete no eni nyamesuro no enu nti sesei ama no aye ahobrase akwala brempa akwala afen susu no wasaso ebu ade enti minimu sade amansan ne nyankopon adom ayi no se wona emedi Asamang eman no wan fanim guase enkan yeda na chi se na kama anwono nti mesre nyame adom ene ne mpaibo e de tai meba na chi ewo Yesu dim okay mama no ototo nkomo no mama se na mi musa bo a enipa dom a wabusua ne mu nyina no abusua ne ka mu tripam ho na omo epawo ewo ba se wo no na emedi akonya no sai na wusi enya wa ho keka esifa sanse tumi pa obi ne mama kra be so le gina me ba de me mpene ma ne ma akwa ne kra be pa be so le kasa menye na mama so eterachi bra wunya asa enkrai no sai na wusi enya wo ne ma efaye yo me da mo ase chiri se mra abusuafo ene edom nyina eka kire me se memfa meba no emra ne yemfa ninsi akonya so no meba no so mra me ka kire no wo de pepa ene wo do ene nyame na dom ene enkonya no so adom emma ni nya tumi emma ne je eka kire me se obedi emma yenso so nyina de akoma ne adwempa ata na chi ewo Yesu dim okay elenti abusuafo amowe AHENFO TV ene no wohema na wonya no ewa Asante Asamang krodio mu na afia sewa panche otosume no ne maame a wono ene wo no ne maame ene no atotwe enkomo no mama enua ba so ewa ha
wahima nua ba pani so ewa ebekọ no so ena so na ono so ede ewe na no disam ama ebra wote se ni nua kuma ena ya pa no se wono ena emetena Asaman akonya so no se de sinya ya eni suahu na emei no wonya ede afuru mo ma me ye mo akwa baba AHENFO TV so eja ne edi kan ebebu sauden meden de afia ni madanso odi ne nana afia sewa ne ono ne Asaman man woye mi nua ketewa okay afutu be na ade ba odi be ma ema omo hwewo ene se unia ketewa na ya pa no se wono ene meji akonya ebra wo ye Joseph yeyi no Nyankopon yi ni so medi ni dwumade ni nyia no nyina ye dai eso witia no won so wentia unia no odi wa ho ode ne ene wali monyam abeta ni dwumade yachi afutu be na ade ma omo hwewo yo de ameka nyina ne se eba adidi a enye eba didi a enye pani ene yedi ni di ade na emom ya hwehwemu a na ehu se ababa wai anasa abrantie die ye ofatakonya na ye frɛ no no nso de pepa agitumu a eno na ye timidi ni si ade so ma ne yeye enye pani akwala wo ho a na pani wo ho a yetimi di akwala edi ade eye pepa akwala ne benya eni suban a okuta na brabo mu ne nante ene ne kasa na yehu ni su ne na dwene a okura na ana yetimi edi ni esi ade so entimi de mi wogidi ese menua no wo pepa ewo akomapa se wo bedi Asamang so enti no onu ankasa no de efata no enti medema ho de ne minim de ne bibia so beta na chi sabaya obedi ade no wadi ne yie na won fa na nanum ani kromafo animu entwitwirifo